Efrititio. Amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani efrititio. Efrititio. Anunti na odo sewa memenu abasi want nawa ema amamrani na amamrani efrititio. Me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititio amparo. Eha eye Amoamanhemaa. Ahomache no nine. Wiemu atai din. Afei ene bra so se nananom ede amane ne amamre egu kwam na wo bie won de hye. Won hema nananom acheche won de hye. Ono nko na da ho sabre enche nananom beba be ya amane ne amamre ebie so ama adofo abehwe ne ne achi. Tontwini o na mamra nyina fritete wate oduma kuma bode nyina wade amane ka ho ene amamra se ye fantna stasi so Kromo atai din. Yenhwe se abusua pani. Neni atutu ato ne nsem. Ya neni abedie atutu somo eba na wabebie ne de hye so. Aya amane na adofo abejam. Sana na mampo ine da sibre wo sebonsu wane na pamfo onso si wo moni adwuma amamra ye ntontwene ye kade amamra ye bedwonsem adwa gospel ima na menka bi shemu na so amamre nti ene makoya gender ambassador ekesa amamre wo ya ye ntontwene wate so mu ye so mu ye na amamra ye gina opinti na amamra ye ntontwene o amamra ye ntontwene saya Yeah. I'm crying something. Yeah. I bought you 1 cent. Yeah. I bought you 1 cent. Yeah. I show you. Yeah. Yeah. I'm way down. No problem. I was Afia. And I'm trying to show me send. Mamma for sure I won't send. Yeah. I'm a dentist. I'm a tiwa. Afia Pokyaa Ababio. Mamma Pokyaa. Na pay nyama. I have a coffee. That's it. I'm paying for my dick now. Pay the abusua enyina ahia mu ne bibia se anaka krani masitire to mo amode Afia Pokyaa Ababio siem ande abusua nyina ahia ya mama husa and not to nena edi kan so wode baba to jam ya sha no payo jam santene o sei tu asante ma akwadu munyina yetumi ya hode aseme heneba am singere bafoka tankrati I was you. Jim. Well, near Pokyaa Amoa. Jim. Near Bushia. Jim. Saying I imagine. Then, your mouth no say. The Libya, I show them. Jim. Mamma Dahayo. Jim. Near Bushia, so she had. Yes, Jim. Said the old dog, Oba Tampa, and on near Maninatia. Jim. Sadi, yes, a friend of pay. Jim. Our so for Baba. Jim. A baby, Jim. Shabat Nassia. Jim. And she said, yeah, and Shama ye. Jim. Batampa. Let the old da. What's it? And we are Jojo Mine. And we are Jojo Mine. Jim. Free ne. I don't for a free. Baby biara akwantum jam ayeba abeka busua ho jam ye
Sir, Sir, Consign. So the bay friend could see look now. And I dread you to swim. You are working and animal. Yes, sir, said on the boy. There's really an answer, F. I don't for near Bushani in Asia High. A person will pay a money there. A bit more on your son of Mupeno. Even his son of Mupeno. A binumani idea banco. I've been uncle. Yes, you see, uncle. As we are saying, what company for an animal in arm. Na bibi bia ne sisi ayeye ye no mu ye didie mu ya kwantwom no sefo bi ene bobofo bi so obese ne de musu ayesia ese na nanom na wugina se obi nse no ne bitefo ma nana ekunsa e de akai na nanom a edikan ne nyina ase kire ne se nananom bebre na edikan kwanse do ya wonde hye Obaahema etoa wo mo ti wo mo gunsa de yase wo mo se wonde hye no bra so se wo beja ne kwan amunaba na oba wabebo wo mo ekire amane ti nananom aya paye abie bibia ano nananom ya paye ewieye no esanse nibre aba eya na ye boye nkasem se ato yene abesenwiye nananom ewebesen eba ne sa na ye nibre nti ya abesenwiye eye muadadie tubon se nananom ano kamboso a enye aduane enye nam ena enye dua bi na woyo na emom eye besen a igina ho se wo mo ani abre ti aso nananom ani abesewie
Wamanye ni amamre kwanso no nananom ya amanye ebie so ema egunsa ma ajamfo adehia adofo ebesun no ebia na watena ase ejenchia kakra no nananom ema omumoso eko fitiam ekodi fie amane wone nananom a ebaye Efrititio Amamrani amani agana mamrani amani asante mamamrani efrititio Anunti na odo sewa memenu abase want na wa mamamrani na mamrani efrititio Me kai muse so refi ukromu ina benya wira bedwase amamrani amani Braso se nananom ebetsna se na wade amanye ene amamra akanyina ade etua
nananom bi edinkan konsiedo edinkan eko ekra ne senti nana Amoamanhemaa to ne maame nkra sebeya okwa onya amane bosu abode kire nananom a edinkan ekra mamne fie wa Ghana yenu nti na asante ne otumfo se tutu ababio wabo odose wa baso se omoni adwuma sana nana mampo ene da sibre wo se bonsu wane na pamfo onso se amane ne amamre kwan so eye sukufo me na naka suku a na kire se akristofo maame ana Amoamanhemaa oye Roman ni mapa na sorry a wokwa eye Roman asori ne senti na sorefo e mampanifo ewom aba be ya amane ne amamre e de amamaame e wo bra odampamwe ti Roman asafo no e be ya amane a twato na wode agya maame kwan Yamua wa Awurade din mu Awurade ne mo ntena da yenyina yansra bone fache emfama nana na yanka nkire Awurade se Awurade da kan kanea no enhyiren ewo nana so na atemuo no nso no wonhu ne mobo akwanuase nyina Awurade yesrew go atemuo mu ema wafuna Helena Boatin ma wotene ne atemuo no mia no efiri se wanim onipa bie ni ho a wodi bem tiempa ye a akomakonkofo yade gidie ebo amanu yi na wonfata wahumobro atemuo no Nana Helena Boatin tra ase no wadi ba Afia kronkron no hye no nso na wono so de ne wura ehye wo doba no akoma kronkron no mu na wosa atontom no ma wabofo mehia no eni nanimu enko ahema no mu ye bisa ye ewo ye na Awurade Jesus Christ din mu Sabra na Israel Sabre na nati ase no Awurade efia da edi busumi ka bia no
na ya de communion ekọ man na waje wakoma kronkron no nso edi enunti ya sra nyame abofo Michael Gabriel Rifle sa wo momra na wo mmedi nanim emfa no enkoto agya Abraham kukumu ye busa wei ewo yewura Jesus Christ din mu enye ho mo Mary Erade ne wote washra wo mem washra wo ma Jesus Mary kronkron nyamini bompa ye maye eni boyefo say any don shra ye di be mu enye eno Mary a friend my eno Mary a friend my Raya bo Mary a friend eno Mary a friend my bebu Mary a friend my Raya bo Mary a friend what the Rosa friend my what the Rosa friend my ya bo Mary a friend what them pie friend my what them pie friend my Raya bo Mary a friend Mama fa no Mama fa no wase ni no nim papa Afia Pokyaa Ababio ye nana Mama fa no so ne me besu da bropia wo na kwa gombra bro abotana ne gombra na nante so do kwati abodi o mama me da wase me da wase me so me nda no waso government pa as a Holland debt I know adi go na o mama so na ma so sie fufu tema ana so aya as the locals e frisia bie ya so ya dasopo as a caraful fe ya petia fe sika podo bobare mo ya natural said the mama fa mo no in some multimedia one ne mma ya kasa de agya na ahema pa no mama fe wabatuntum se yo dikedi kasa bo suntuma ka be mu papare na bre mpansa strada edaso yes brigade di bandi mabodi esawe ayana ye domugo
Amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani efrititio anunti na odo sewa memenu abase want na wa ema amamrani na amamrani efrititio me kai muse so refi ukromo hina benya wira bedwase amamrani amani efrititi amparo Ohine basampo hine nani abede osidwom obema ne nuanom adehye nyina yakọ esanse wonu ankasa nso ne mpon ene da hoyi wotenentena obema abusua adehye ene adofo nyina yakọ na wamma ne maame nso demre fadue ne amane hono
Bafo ajay chichia kwa tumfo ananta hene tumfo brempon osidwem obabe mana nanom dakena ene shede
braso se na no mo so na wo kofitiam na okope breso bi ennom na breso a wasan abetena si ebio Every titio amamrani amani agana amamrani amani asante mamamrani every titio anunti na odo sewa memenu abase want na wa amamrani na amamrani every titio me kai muse so refi ukro mu hina benya wo yira bedwase amamrani amani every titio amparo Adwa gospel hema yeah mamra ya to twini menuanum da bia be ha ye pa mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni yeah mamra odo sa wa memenu abase ya to twini every samamra ifri titio mamra ya to twini saya to twini da bia be ha ye ni mamra ya to twini o na mamra nyina free tete wate oduma kuma body nyina wade amane aka won ene amamre se ye fantna stasi so amamre wawa ya totwena da bia be ye mobo enu nti wodo se wa memenu aba wose want na woda eme amamre nyira ai onya nkrupo twa di ampo abo amode amamre akwaje abasobode amamre fie wo Ghana ye nu nti na asante ne otumfo se tutu abebio wabo odo se wa abaso se omoni adwuma sana